Nonsia abo afemu adeshimama eneso yeda fofora Awurade adom ti enaminu mienu yasanso ahia Adom Kasee ene yede bro ene kutawosa bosome ne da etoso miensa na ensam hodo a ene yede bro ne de wa wunim se de da ye no ye bo ne bede ne de atopono so oman mu nsem agoprama so nsem enigide mu nsem ye wia yakohwe pomuden ho nsem ni nyina da ene abo ne tofa abo ne dompo a yatu ne din se Adom Kasee ene yede bro mi amekenkan eye obidum bie kwaku adu kumi memu akwaba memu akwaba biomba Adom Kasee eso ye sha se dia na owia hoden a aban na adwene se ene wabama Ghana de hye atadwe atumi ato mfaso eho ne ye sha se ede afri osofo abede atwa wono ene hwe ahode de wonsam so ewo omayi emu onwanyamfo John Abdullahi Jinapo enene o kase ya wode nsem atodwa se wo mayi mu ade baako a ebuso ayete sade wakọ akomadan na upentos ubenya biato eye ewia tumi bom aboda nikura sakra ekofie na so Ghana na etwagu kwa ayenya ho mfaso bi enti se de aban etitim mfidi a wode betwe saa ahwodin na afi wahwe hunu se yebesa kye mu ne yatimi ade anya onyina mahwodin sonko kra na afi de ayedesabia wodo na hono woda na ni no de nani akra wode ebema wo mo esanse na nsantam wo manfo kra twanyo mahama kania eso na adum na kyese kania no wode ho to so anya de ebeye ewo mo etimi dum aya prefon te sesebe moti abefo akobo na nisu wasamampo mu na aya abrahosem etisi edum kania na ayedesabia no obetimi anya binti sekoba se ebia wo prehan eni yeyi obie anase yehwe obi kura na enkoba se ebia edum kania nti bewiase na nipa no ato anana no monse do osofo edi sansem atudwa emre dwumako e France Philips wo bo anan na wo kosra no eho eni wato nanum to a wo twemu se ewia ebogo nyina da enya de aban ebema na ye kwase de tebia no wo behwe awunu so wo besa kyeremu ama eho atimi aba emfaso panyimpa be de kya Philips ko won da no Roland Dijon wono so de nsam tudwa wo twem se wabebo aban se de be ya na ni so ade hunu ne tirimu po eni adwempa wafa se de be ya wo wi ahoden Ghana adehye yenso ye betumi asom se twitwe ne yatumi de aboa ama nyina mahoden won nsam atumi akonka ne no ni nyina da ebetumi abamu memu akwa babio edeba Adom Kasee so ye na ye ni na afi yenko asante mantamu ahinko kumase okopie mu wo a mayor a wono na sese kumase krodua ni nyinada wotua no kwadwobonsu wo se ewiase kusibodo wo samensmesa enye baakofo na nanane abrewa eninti no wabo anan akwa amanweko ahodo a wo asante mantamu ahinko kumase wona so enu akotwetwe nkomo sade ebe ya obi ade nenim de ene adwene a wo beba no aka pam ho esanse yesi ewiase beanu so emia eno betimi aboa ama bibia so atimi akonkanen wokopie mu ewo CPP Convention People's Party wo makache sanso na MPP amanyukuo New Patriotic Party wo makache a wode ade sede sonko etudwa se yetaye ho ane age enwo akyinye se benya amanyosemti ene ye ba abebo ye ho ma encha ka ne chibubo afi bewiase no na asante mantamu na ato ape na atete na yesi kontebe afi ye payentema jesi ye pe ye ho ye hu yasene mu wo kyeremu ese sade enoma esi kro no sakobi etumi aka no abom na ka bibi sa etumi akoso anka beboa Erastus Asare Donko ebutu asante mantam ayin kro kumase a ensema wodo a ekoso ni nyina da na ni kotu awisi a ne hwene santam ana no base na ne wadi hu ni nyina a ni nyina wo kyeremu se wei aye adutwem ba ko da pimu pebi enkonya ade a ebinsi da ewo asante mantam mu sa opanyini bi beba no obeka so mene mapamfo o mo amanyoko awodomi aka ya homom ni amu amamputu dwuma entimi enkoso wode ne kasaye eba wieye na CPP
chairman anasa panyimpa wono ne da wano ya Osei nso echire mu se sade enoma esi kro no nani age wone ne MPP fo nyina da wo mu nyina ani age a chese kwan a opanyini wo fa so otu anamo ba won chen no wani aso ho pa wono de onim se de tie bia no adepa bi ebetimi afrimu aba. Oguswa ehwe Adom Kasee ayede bro enewuko dai kutansabo smene da etoso miensa Adom Kasee meka wo se abrabia ye ba ne ye fa nsem ni se ye to ye boase na fe ye dwatadwatam na wo so ba bia wo bia no wo so watimi ehunu de ekoso ye nko nsuta a eno ewo atoye mantamu okopie mo ba bi ti se nsuta ne so sanso na palace chrome ene emofra emfa adwen wo atoye mantamu a adane awerho se mo kwanye kokwa akuafo isuwa na wosu ni nyina da ene se wobedo wobepam wobehye wobedua kokwa yi beba awurade begusunso wobete wobebo atodwe na afi wode agu apaso wobehye agubotom na akakwayim ni nyina da ene se ekwan ne nye ene tuonya ka akra no atiwe akofa no manaba ahyenkafo nso se wonko ebewia se ekala nkuse twom na abedue wo so Adom Kasee ye de ani ekye ho eme ya na amusini Simon ahensa ene akuafo ni bi etwetwe nkomo kwani motocrant me faso enti yesra ba mwa sanko mwa na ye hu chire ye ye kwan a eti se na kwan no asai a se no di wo for se wo mu man ska a ye fa hwe ye ma wo school mu bi ma se ye hu chire ye pa ni ye bra se ma ye kira ha ye kasa se ye kwan ye sra ban na ye di anidiem e to aban se ye sra no na onmomodia na kwan obehwe kwan ya befa so a yeso obetumi abayi kwan ya de amaye aban se yesre no a onhwe nyame nim na kwan ommaye efise kwan ya twa ho kwan bebre yakọ disi ho mpre bebre anyi yi meboam wantimi amwaye yakọ MP ankasa eba hanom aye no abeka abehwe kwan no empo no odikru no ochiche eto mayen sanko okuini bia no ye 1 million ye ti aseti ai ebe dum bi no e ba se ye papa penyini ba se MP ba se okuini enye kwan enti kwan no de ne be bia no no be boa mo wa ya mayen enso still ya hwe ne ni mo a ya hu se be bia wo no an ye wo Yenyina yehu bi kwabrane a woyade a ede nato ade so na paka abeta beteni ede ne kwaya de sabia wenum nyina wo mayimo enso koka amanyofo se menka okoka amanyofo se wano so okoka amanyofo se kasawa yede besi fence ni etu akwatwe tutu kwatwe mrepam no yede ni be kon tax awodo o moje no kwahye ne nsade na o mode ye okwa atoye mantam anye nonko emofran fa adwini suku a wo ho enkodan afedie wasi sokoto kwa pe wati kwa pai ni nyina da ene se omuko school asabe akonwa kro omode omoto ebetena so no makosua abede afege no so adani asem edi amomo enkodan iti form no wosua de wo bankan ya na de wonfofo a wo Christ the king ne suku akese condition na ebo form ho enkodan sabia musabia nya do akonwa mpo wonya bi no watena so eno so Adom Kasee ne de ani de achi ekohwe se de enkodan wo fa so a wodi esua de mino Kasee afa imrante bebre afa mapie a ebinum awie university ni ade by free palace chrome ne so insuta krobo ene mo fanfa dwenyina ha ya na ebe school
ebinom twa kwansin bebre by school dan free 1985 amika bepim nei ya tu ho anamo akasa ho bebre am say present eya na DC enam honorable Raymond Gonia oye assemblyman so edi cement 40 bars any chance 2 packet of iron rocks iron sheet bread yen say yen fanye school dan entu bon say kakra ya hihye wo mechi ha ye fe community na ngasa ena odi omo ahode etwa bricks na nyama kakra ye de bro mo no omodi abodan na esi ho ha wo hia from ho ba bia esi a megine ya then nursery for a classroom na me we nkonyane ade omotena so wo hia fro na ye wo mo a ha na omotena de esu omonyama na teachers I wo krom ha ye wo 20 teacher ba akopɛ meka se wa fan titie mu a ono hwɛ omo amaka ye adwuma wo aha nyina ye nimpa community na ngasa na afa omo a etu omo ka enti ama program aba bra this year na bosama mesu ba ha ya de ne ba school ma ba inspection o my assurance obefa school teachers no mienu and youth employment of omo mrante ne kira de for 2 good years aye ntu omo ka enam so mo free dwuma die nim ka so omo ntira de ne bio community no ne ehwe access omo ma no da chinti omo san kopam mrante na chewa sisi omo asan ba omo ankasa na de omo sika etu omo ka day in day out and ewiye no free mo say ye free classroom ani akọ other classes no gbo ho wo say shade keke ni abo ankwala ti ase nkonwa ni dem ha ye ni access to bibia ebo school no ma school na ye etu mpon enti problem a ewo ho enti ye stress ene de ya multi tv etumi abedu ha ye na so stress aban be hu ya mobo na ye school yi atra ha ache ame no ka se mi ko school okrom ha na so up to date ya de school no ba bia ye tia na ye de tempu nti obi amamu mofra mfa adwene ene yekoe nanso mofra ne chirima wo fa adwene a enyeyi esanse ba bia wote obesua de kwan eno nso akoda ne bo achibidin ede amom yenko abatifi kwaw na akopie mu abatifi a eho de ene gisam na ekoso esanse ohima wo won potemo na ewrade atumi ayadom am wo de nurse fom wasinkete awiabo enyinam so esoi so ama ewrade atu super gusu asisi ameka sei wo de soso obofom se de be ya wobetumi anya ahemfia na hema wobetumi akọ no akọtena dwumadie no ase e na panyimpa be de atwa okọ epoye mantemu a wono ene hwe gender ensam so e wo maame gyenkwaten wode ensam e de ato awofo nyinada anim se sabe awo yenko enkoto eba nyame na de made na nso nipa na ehwe ene obi kan wase bompiki no be difficult but money for koko intisa ba wo pepepe dabo wo na ebe wiase otumi hwom de ne ne fanyinam ka wo singre 1 singre 2 singre 3 ebi anke no ye essence kerade ebetumi aboa no watumi ahwe mo na so oba wo na ebe wiase obeda ne tosom na ebi be ya akronfo be vagabond na ebi so achawo awusha wajale kokko atwugurege no mo be de na ne nko anwumpo a enkeye na wade ne nsam ko na wieye na nana ama eye amanu a wotoso mienu a wono na ye ohema ewo empotemo wono so eche ensemu ese wo hwa wade nani esi so se hwebe abosumi nsiantem de na chesa ahemfie no wasi awia eho ka ebesom 300,000 choppable Mahama Ghana cedis and watiti no mawuru mu a wohwe no watimi ade asien wo wie ye nana achemfo asiedu agema wotoso mienu a wono ene ya batifi kwaw ehene wono so de nsam atudwa se emade wada no kokromoti a wo san wo ho bopo a enye da biara da esanse wo mu netimi bu nkonta ewo wadurom ema mema tumi nya aduane di abra wo de calculator krama be ma wo ka so mu nkonta wontimi mo ene nti wo ma mo eda wase abia woda wase akronto woda wase aburu ana nansem a wo ka nyina da ne se eno mapa emaye ni nyina da na ni kotu awisi wo hunu bi ene nti na wo so wo hye wo nkran se de be ya de wo ye no so betumi ato akoso na waye
yamu akwa ba bio yade ba ku bi wo ho a saa yade no bo so pe na obi adwane essence yesi edua ananse ade wo no entekuma ntrase ntonko na ne okaso mo na ni prekra anya de obebo na campus na ni atumakum ama na yeye saa yade yade baba so bremfo HIV wone ne bra ya home so mra ya ba ensam no dos ya bokwa kohwe apomden kase bo e de ba yade ne ye hwe ni aka ho asem ye da ye ho ba isia. Hello? Hey, Kobe. Hey! Here, Misaka Olano. Hey! Hello? Hello? Fifi, give Daddy my one for all voucher cards. Daddy, here you are. One for what? But baby, you know we are using the same network. Oh, Daddy. Yes, Fifi. One for all card. It's a new recharge card that allows you to top up on your mobile network. Make life convenient. Top up with one for all cards. Dial *161#. Your PIN number and the hash button on your mobile network and talk. One for all cards. Simply convenient. One for all. Just say, what the two for them? Afe yenko ne enko hwe empomuden wonsam empomuden ya ade bia odidi agwa ya ne hadwen esanse yesi obi benya wa na efri ade ama me ne wansa ni nyina danso efri ade na empomuden wonsam a ene yede ebrewi Dasebre Company Limited womo ne de Sahat Herbal Mixture abadwaso womo ena afa hoka ene yekọ ne akọhwe Bilhazia ebi mo keka se friend ase apropro medium nim yenko ne nkotie wonsam. Bilhazia eno so ne schistosomiasis emse no de brofo no so kakra na dodo na nim Bilhazia ene se odwon so a emoja ewum Bilhazia eye aboe bia ye kan abrofo ye be kan parasite a ekwohye yemu na ekwohye yemu na ye body no se ne be respond to it na no de how brain dodo na be kakra na do ahya ase adwun so muja no ye be bisa so ye den ana wunya sa emboy omu wo insuo mu enye insuo a etne insuo a dodo most of the time na ase empre dodo na etai ejina ana ewum no mo tai edware insuo no okọ north ni volta omo tai epe insuo hu dware no omo na sa yawe etai enya omo ode wonai ekosi nsuom se wo dware ana se o si wonyama o hohro nchensi nyama menom ne awokeka ho a abui ewo nsuo no na okoka wo ho a na wa dore ya no akohye ohunam no no ewura wo mu owura mu ketekete sa na de enyi ewo mu enyi a na ato nkosua na san nkosua yi ana ebetimi akọ baby a ojonso fa ne friend bladder ebetimi akọ wosunu mu ebetimi akọ wo liver mu na emboa na ekọ baby a ojonso fa na friend bladder na bottom na jonso koguma e friend bladder no eno samboa na ekoguma ana ye kan se wonya Bilhazia esan se ekoguma esunsunya na se symptoms a eyi kire no ebi ne se ojonso na emoja ewum in prepare no se abane edikan korem a ubehu se ohunam honom no ase hokekaw ohotiti ubetwiti hwa na se ase rash kakran bipo abegu honom ebeka kra na ase ohwa yehye ohunam nyina ye wo ya ayete se wenya malaria no dodo na bi hospital ni aman malaria enche no asan kwa ni aman malaria na de abane ase wadru kakra satan no asha ase wenyi na otunkosua na do tunkosua ni na okosua ni bi ko gu bladder no ma na fedie washa ase edwonso emoja na obi be bisa se kwan benso ana unya ubefa treat ana se edru wo ho no ma edru wo ho edru no ne bon ye den sa eye tablet bi a ubefa ba ko ana se mienu pe na yare no efiru wo so ana se etimeku emboawa no
nti se uhu se wodwunso mugya na se wodwunso ni ekokwa ye best so be hospital yenya kakwan a obefa so enya saa pepen so na obefa so abebɔ ho ban yaka se omo mutai dware ensuo no nti mo behwe se omo mutai edware ensuo mo te ban ensuo ho no omo enche ewo ensuo no mu empo so ko dware ensuo no mu pa upie ya se intentem o fatawo na pepa ho yi na saa no emboa ni bi akotare ho a ebeboa aprepre saa aboa no so efi ho shadant ne emfa ensuo a wanum mu saboa ni bi wonsuo no ma na wonom a enye saa na kwan no so na obefa enda na so faso trim senya esie ya omkoka wonan ho a ekɔ mu no saa so na onum nsuo na ebi mpo betare wa no ho a ebetima fo ano ho ewim nti ebeka se nsuo so se ukosa nsuo abontina se o benom a ankanua ma ensija so enhuru be 1 minute bi ansa na wanum nsuo no ano so beboa amasa ya Madam demanded it. Was him for my Jimmy the young Kosuenu, yeah, when you where's her? Ever mix up. So when not for woman, yeah, bad Osei Trota Tashupani, and to be a author at Shimo for Bosono, make a fussa at ever Mr. Mount. I cry to Fogo Casey. You have to have much over your friend, much harbour. Corongoso, over your Corongo pharmacy. I had harbour messa every year. Away. Yemu akwa baby on ediba Adom Kasee eso baby adru so ne yebekwa agoprama so ne akɔhwɛ enoma hodo a ekoso ewa agokansi mu nsem kusi mensa capito e man friend no brayima kusi ewa ha brayima na boko den yamiado ene watch it say your friend that cry but ene manager under 20 omo ya de me omo share no ade ba kwanse na gana fo nigidie wo mu but em say ye kwa ni mu na no mo kire say ye benya gidie say muni wo nyina ye dada munye ebi ana o ebu moto sa say Yakubu agbeni okobo penalty e be dey o ma kwanya mu abisa fo ya da ho la de Abukansi afro Emakwaba medidi kusi mensa capito media Abukansi na ebro yedi kan efri Accra House of Folk bobuko asoeye na saying a Globe Premier League no akwawiye no emanifo ayen hyehyeye se bobuko na omboabo omoye ede atwe afia besimu Globe Premier League no ewoso mo ema na ekosoro eno nti coach David Duncan a wada bobuko na no ene eye bobuko awodo bebe na edi nkomo a esi ade abetum ene se Mamelodi Sundowns bobuko a womo ewo South Africa mamu ena womo ne omo ede ayegufa kansi bako ebe hye so ne nyina no eya hoboabo a Mamelodi Sundowns for no eye a chese house for so benya omo no ne omo esi akan de hu de besi ewo sa akansi no Ghana Premier League no eba na wiye no achinye kase a ekoso ene coach ku a yemfa best coach emfa ema no edi mienu a edi ahim ewo saa ensem ni mu eye House of Folk coach David Duncan ene Masoud Didi Dramani a ono ene coach pani Edema Kumasi Asante Kotoko ewum se Didi Dramani agi league ni de nanso de enti abebrina ekase epanifo emfa ma David Duncan ne se omohwe babia na House of Folk da tete apra sei na coach David Duncan be fa na hwi ebo league wiye na otoso numu nka se coach David Duncan abone homode yepa anti wo mususu se coach epanifo fa sabase bode kese no emfa ema no encha ye kra na coach ade House of Folk for ade President Cup kruwa kese a ga company for ehye wo maimu ade share Ghana president animonyam enei epanifo se coach ya na eto so abodwuma hwe ma House of Folk gboboko no atimi akonkan eno nti coach ya hyase abodwuma ne abeto dwan ne eno kra kire se Mamelodi Sundowns gboboko a wo South African potem horon coach ya bomode ani o matwetwe nkoma enti wo mo ne mo de yonkofa kan
kansie baako ebepem so a de obroni fe ne preseason no House of Folk de betene tiramo mpom ahwe players afoforo matom no na kwambia so da hye team ne yie ama next season Premier League ebeba so no House of Folk so aye keju pa enhwemu na kire se Sundowns foi bebo mo ho adwa wo Ghana kakra dia siesio mo ho ama South Africa for Premier League ebeba so no a enti no House of Folk for so afa bronya ho ewe krakase ene Mamelodi Sundowns foi e de sai ankofa kansie no e de apem so July yi mu ai When House of Folk ho ensem aye de ba na ansa na mewie kra no meka o manfo se ehye Ghana fo nyina ye hwe ne mo se bekoye e de amaye na obia hwe se nka Ghana ye Black Satellite betimi akwankwa omenem no ene wo moye saade no ama ene wo mani Portugal akansi omo ehye no Ghana ehye Portugal kamiensa ema Portugal fo no etimi timu mienu esi ana nam so ama Ghana ya qualify quarter finals no ye ne Chile for ena bebo ewo under 20 championship a ekoso ewo Turkey ni mu yegusu edi achi di besi ewo ya kansi awodo a eba so nyina mu no ye de wonsem eba abetu enem medi de kusi mensa capito mejamu obidum bi kwakwa du kumi beto aso e de Adom Kasee no abro Yamu akwa babion agopramaso ne yekoya kusimensa capito ensamo a ekoso ne nyina da wode beto yanim no na ababa wa baako a wagidi mpa yesi ntwa ene ne yemu Vivian Acho sesei enkrofo abomode hu ne dwuma pa wodi amenam so ti wode abasbode kese pa amano eye City People Media Group na eno ena wabona baso a wotwem se maame no wabona ho modene pa wo hwa wadi emfisha aduonum na ne mfisha aduonum afidida no ena wo kire se wo hwesine dodo a waye documentaries dodo a waye TV series dodo a waye ene kwan a wafa so aboa na nam so tiama Ghana sinitwa ene ne etimi akonkane na yesi di opa ade akokotoko yenye na bro eniti na woso wotimi ye bibi ema omanfo hu se ampa de obeye no wonso wani etimi aso a sadwumakoi wode abasobode kasesei etimi ede ama maame aye friends Vivian Acho your baby oyisini na City People Media Group if ya dai wo mo hye maame animonyam se waboa ewo industry mu ye kamom tweseni a ewo Excel Launch Airport Mami, wabomodi ewo industry ni mu pa na City People Media Group say on person citation na fe your mama inscribed gold plated plaque and a surprise gift omo de gift mami Vivian Acho animonyam modern ba any mpuntu a Ghana movie industry akonenim de daye eso ya ni pitri sanso ene yesi anoma wo chedua so a wogebo bibia wa hyese bia nso wo na wie yenti Adom Kasee ene de aha ene yedo ebesi ne mom meka wo se ebia na onua bi wantimi ahwe Adom Kasee bi no pese ohun nsam awodo a ene de yede bre adofo ene wo manfo a wonya adaje no hwe bia mese wada ka kire no so obetimi anya bi ahwe obekọ na chese yatwe ede ato a chese okọ www.multitvworld.com www.multitvworld.com Sanso na Adom TV Tube at YouTube Adom TV Tube at YouTube Sanso na ko Facebook onso a obetumi ahwe ye kya kwan a obekọ no na chese Kasee ni nyina da ye de egu ho a obetumi asanso ahwe biu ene ye Facebook/Adom TV obetumi akọ no akọhwe na meka wo se ena nwumre afiapokua Vim Lady obetena se ewa Adom 106.3 FM na what the burning issues and some are share and some are emuhyehe and some are ebowa woni akokodu anhwe abetu ato ni nyina ye omanga na hodonti eniti mo afidie na onemom nonkro ebo a na sai ampofo agyi wobetena ma de ma Kofi Adom Anwanwani South African burger na afei wode and some are wodo no abro onemom yesi Jerry Justice wono so ede bebro ede ben sem na woka ede ben sem na omanfo ka ebi kana ke ake ebi kana yesi ebi kana bebe wonso se na nso beka no bidin ede obidum bie kwakwa dukume me ne Adom Kasee mekenkan ede ma omado ase ama mo soje bre na ma ye kwan ni etimi ba ofie mu Adom domo bye bye